kana ye do twedi ampo kwamba se adomase asase ye mpo nyina moa se ye danas na na busumia so mbu ekuro hu ban enua abotani nutan ye do bu nyina ase ye do fi so ma da roma enne utimi kasapa ma metibi aduma kuma ya de na na ma ya de na ya ni nyina mu no o papa ka asem bi kire me fa o maame ho nam so ade ntia osusu se ekofa wo mum ye bae na asem a wo se ka kire no do fi do kwasem se ahwehwema so menyi ni se wo ni betumi atu sa da mo no na mpanyi se kria ko ya gine kokoro ni wo de ye do fi wo ye nipa na so ye be no mabuo se de wo se kana ti sa do fi mami hunu se nkontompo nso na ebia ahisem bi nti papa etwa santo na to uni sunso a me so mami hu na mi hunu krom na ehuna mo a ebetu afa ho metiu papa aya kasa da me nyini no maso ye de Nana just patch me koto sere maame eya mantu ana me bisa ne se maame na wo de ye de na so de fry nku ayi ni ti ti me ma adwen se na me nso mati bi ayi ni ti na maame a mama ante o maame a mo ante eduro na o ya wo no mpanyinfo nku mo ana jase me de mani tutu ofom no me hu se me maame ye me papa adwan ni bi a wo de sa adwen ni bi ekum tina me menti ase train o maame ye o papa aduani bia na wo ye de wo de saa no bitum to so ti me ka na se maame se papa di wi a na me fa di aka ni mi o se den bi me ba no wa hwie nso abu ti mi da na menti ase ti me sa de kro ni bi na me pe ba bi di kogu ana jase ade chen ya me call ye na emo abedi ama emo ani nyina awu ti nyams de bia na ade die eye wuju na maame hu na me ka chen se me bom papa amane me ka chen me maame se me bom papa amane na jase me so me ya le bai me ntini anka sai o yes o bobo o papa amane na no e na adani mu na me dani mu o ma me ho ha o boni hu nyansa asma wo kemi bo no kura pa na wo ke na jase pacha se de o ke sa na wo se ka kire me e na wo nso wasi so pacha yo me da se pa so me hu no kura wasim se de o ke ni de o se kan no ensunsuye bi ani ana asem bi ni hu danse enso a ye pane wo ba bi e kwan ya wo fa so yare ye no bi anti ase eti medase kan se asim ni kan wo ba yani me ka chiro se so hu ye o na me ba wa se ma ka chiro e dan o ka chiro mi ya me se he gasi wo buoni na ebi ase no di besi bia no so edi ba bia ya na enye ni nyina sasa me nti ase da na me nti ase na ko bia bedi ma duane a na ka kokua ne se hia se kai bedi wa duane ele bedi ma duane sa hia se kan so ase me no wo pina mai obi abeku a na ka wo pina mai na saba na emum ni saba na mesraw nyese o kawie no papa ti me kasa yete ale wa won to kasa o to kasa na me ti ai me bo wa me to so nyini ya ja sade wo ta ya sade no chanti na wo bo wa me hen di na me si wo nyini wo do ni de ti ame hen no
Wonim se apie. Papa na hanso de ko ni na. Ugbo wa to so presa wonim ne ba. Wa bom yenu na wo to. Dikai sorry. Papa me chen. Dikai kofi. Kofi why? Said you all say kana. Why? Ha. And what down now? Ha? Kan wa dikai me ba. Why? Ko. What do you say? Yedu fi. Me jawa, asema wo pesa wo kan. Akure ye. Bi se na ngie. That's wo ye pani, wo ti akwa so. Me nkasa me te bo so. Ma wo you. Na wo dey bi so nyi dey. Pani die. Enam say wo ti akwa so kasa obi ati wo no bi aso nim say kan ko. Obi kasa me te akwa so ase ni pa no wonim de oka. Me te bo so. It said Vanessa who said me that's in Tiakunas. And I make it. That's the year we chat through the tour. I didn't for them chant. And I make it. I for them chant. Said, you said you sit here with deep blessed in Casa, Mimi D. Woody. Sasu no be asked you do Queen. Now, dear Betty, I want to move for Casa. Now we are so to move for Casa. Yeah, let's have to move for Casa. I cry. I don't tell you how she has walk as an answer. Aha. Me pese me hu say, de na ja se ka. No cresa. No ka. Nchire mu de ma me said na wo ba bia da wo ye ne nwanwa say apapa na de na anu. Wo bia ma chirim. E tiri ma ma dwen say, me bo defo amane. Say, wo sore ya. Sama wo be ka fa mu fo ho a wo obi twam kura no, e mu ma no wo de wadwene ne fa wo ka wo temi. So over there for my niece. The attorney say, therefore, I can me hawk. Now the intent hawk say, a pioneer will hear it, and do a fast one, then a banner a mobile fast one. I can't once in music see. I can't went in the man. No, Bobby. Made Dosuru send me your mother. Damn me, Made you quote them in the queen. I was a mere car. There be me, but I may rasem. It's Yamanica. You say, what the class has him with the tennis. Name Peso Cassette, Marco was in here. And I tell the bed, minimum requirement in the better. A mamre, a man, to wow, boom, said the boy and Megano, clearly crying, come on, one bit too. Share. Best now, I found send me, Miss Mammy, Rantis as we are, 17. Oh, me, Ratia, Mamma, maybe you ratty, and some your comfort by you. When I'm out of worry, and you must have the courtesy. A mamma, where mamma before, many a man before, was I could to put in a pony. A mamma, ye discoudium. I open to be yes, I knew dear growth free among every one. I can make me do my part. Say now that I mean, you know, your movie. What happened? Who was now that? Who was the cat? What that I'm yet? Najma. Opani kokoro. Najma, me mama akonyantas. Mama ntrase. Enne. Asɛm a me bɛka kyerɛ wo yi. Mane ko tirim ne nkɔ wadwe mu. Ka kyerɛ wo ba nkroma sɛ so woni me bana gudie no mempe timamuni ene dihye wonim se twaka edem kacha wo ban kroma sei me sei fana fofra
Ofa ma me fie. Meba no amamra ne amane e chesenye timamuni ene wose wo wa no. Ya hihye na ware ato wodada. Etika kira wo ba no ese onhwe ne ho. Efi me ba ne ho. Asema me be ka kira we. Sie no asopam. Enya sa opani kokuro. Bon c'est moi maman. Nkroma. Asembe nkra ben bio na menka. Mama, so na oye peniti ka kire ne. Asem no na wo de ba ye nti ka kire no. Mama, wo de bonamane. Why? Bonamane. Me amenka. Wo de wa ka kire no. Eja kokuro. Eja wetie ne ne obedi nkomo. Me tie. Ale. Asembe ho bia monkai. Enya maso na mediti. Ase ye de aso tie ne ye de anim so ye hwe ye. Me hwe mani ma hwe ni ho no monka se no. Papa ye so wo de hwe ye. Hwe ni ho se ye anim aye de. Ne ho ani bra de kasa. Monka sa mu ni hwe ka me je ma ho me. Ye wo bibi ka. Ene monka sa. Ani asem a ho ne se. Mama ka hwa na ha ne ndimi nkona sum. Nkona sa. Nkona sum te. Se wo de se wo mu yo ya na ntimentra se a. Ese o hema gba no. Wone nkroma, o mate o mo ho ase. Nti aboabo ya ho aye pese ye kwa animu. Ko hunhun animu. Ena nso awase ya bawa amane. Nti na meka se so de na tena se na tie na hwe anim ne ne nka ho ase. No bo mama ne aye de. Monkoi. Yankwa ne sei. Na mo se maboa mo ho aso mo ho. Ananya na oje ho manu ase fi ha wo ne fieti. Ye be de yakwaja fieti wo. Ana no me say etuo teten kura ese be mabo. No obanso e de am totu a woda mu na me de beto. Enti me de wo mema se mo ne efi a wo ye tere na ama wo se. Wani mo nyama na ese fa ko kan ya. Obi nsi trodo mato a. Nkroma waso be ma. Wo hu oba wo so ani gine ho. Wo ma me tai wachi. Me maka ni pain atrem se mentai chiri enti se o si so no nso no wa hu se akoa etimi ko bisa de hye aware de a ekwan na manim na monko Wani akoa no na moto we munya nkwa ya so mwan una onipa wankasa wa mu wa na ebebu wo se wo baka se obi akoa wo bi ya de hye oni fie o eti wo mu ya de hye no moto no ye ya de hye ne enso ye ko ye nyankoa o adehye ye ya de hye ne ye ko odehye jewa ana odehye nkroma me de minim se meti obi asase so e di pa ne didi ti me de me bi mu se me sumo obi yakoa ti adehye monko bisa adehye nsa wa ware mu mra se hu suro na usuro ntira ntimi nkwa yin fi ntina wo twen ho na na ase ebetimi akoda nse wankasa wo be ma mama nde papa e kana mene ne nya adwene onye be ma ne ntum dabi de o ye no mene ne nya adwene e wo musa me jime be ma yetum de di tum sa na so se wo hu se ewiase no de ade ato nani no nye ono ana eyi ana se wo hu se amamre ne amane no e so yedi so entoto na sekura na me ko na hime no ka tebe se me papa se bi odi ma ba sa ase so no onko de a papa de wankasa wo de wankasa bisa wo hu se ese fata woni maja a wo se wo ta machi woni mo nyam nyina de ta machi na se kodu na hime ni ma wo hu sampa me wo dom wo machi na wo se me nko me eja okro ani mo nyam ata wachi ada ya je woni mo nyam wo hin me ma ni mo nyam de ata wachi hwana je na ni mo nyam o sa pemme eja kokro ani mo nyam se wo se
na medi wachi afutu ben na mitu a ofai na wasa bi gina ha eno maame afutu bone ode ama se mini mochi emfa nko ohima ho menko asase no o kan ye wa amfa se wo se wafa ntikogya na e de na se bibie ni ho ese wo ho o tiase o metiase na afi na mahu se pani ofie ye na de kan ne akwara ne tie de papa kwa ye kwa me kwa na o ye tintina twan se papa me pa ucho ko woni to se hu so ba be ma ba ko pene me se me nya me ho kan ni kam me ho ofie ha sebi o ka wuti wi na wona na da wona so na wudi na kura sankaye to wani wo fi ha hu na bia hu abofra bia wo fi ha e bra so se me ko jaware mi ko animonyam fie obeta me ti no papa so nko misrew nkroma e we sa tan we chopa be ne wo e ye hye se woni ye ko ye pa che wo na from pra he implements wo hu se eye me ya se wo ye mabakan na majimi wasan ye me baba ko wonnim nyansa wo maame wantufu ye na afi na mahu se pani oni hwe kra no o abache no so de ase ba de de o se ye hu se pani oni hwe kra o abache che o pani ba ya che pani a wontimi ni ade ani mu de emfasa be we ni munko ojai ade munko misi munko wa nko kura me nko metimi akọ ima me sade ai ma metimi akosire obi ne obetimi metimi kosire obi de kwa wade nti won kwa me ko hu pani mu bi okuro ma obedi akia me akọ aya wawu no oye yotase sa oye badwene ba kamawu a nkiaye maye na ma me nka nkyerɛw agyanhyira ena odi gina aware achi ema ne ye nhyira obetimi akọ emanu hu ne hu right mane mu waba mane mu waba metiase nkwa da bia be yi right ebeye na benim se be wi ati na fe na one na mantwa Osibejina o. Na udabe no sha da. Aha, kacha. Dabe no sha da. na de na nkran kete mo ma de mo fi da me abofra na. He, bukotodwe. Me mo bukotodwe. Sadienti. Osibu a wuwu ji. Be ma bukotodwe. Ana nkrome pa. Onim se oba nfo ohun yana. E da na oba na ojan no fi se di be cha no. Nkrome bunkotodwe a wu jan we ye den. Na ba. Osidawo. Osidawo wu dawo. Akoma dawo. O wo kan wante ana. Adai. Ko ma se. Kasemi wo me. Hey, Miano. Nkroma. Na wo kroma wote no. So fa so pa ne se. O kwa de achawo. Ko se chouti. Ana chuchu chawonza. Otim pa macho. Ya pa ma achawo. Asa sorry. Sorry. Sorry ahun sorry. Down. Njo pa. Si anya yonde. Yenku an. Why am I? Why then? Huh? Why then? Down. Ha! What happened? Where is this? And cannot.